Yo abusuafoɔ memma akɔ aba ɛreba Kingwood Sports ɛwɔ YouTube, your ultimate #1 sports channel ɛwɔ YouTube. Abusua wɔ ha a wɔn nsa ka me video bi a na wahyɛ, na walike, na wɔde comment aba na biribiara akɔ yie ɛde ama yɛn nyinaa. Nyame nhyira mu nyinaa sɛ da biara mohwɛ me videos na mo share, mo like, mo de mo comment ba na nneɛma ɛkɔ yie ɛde ma yɛn nyinaa. Abusuafoɔ yɛda so a wɔ ɛyɛ Korɔbea Mɛtɛɛma Asante Kɔtɔkɔ Asoɛyɛ. Na yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛyɛ pre-season no egu so a ɛkɔ so a ɛyɛ Coach Eric Tinkler together with the Director of Football ɛyɛ Mr. Stanley Menzo egu so a wɔn monitor ɛyɛ players no ɛwɔ pre-season no na yɛahwɛ sɛ nneɛma nyinaa ɛbɛkɔ yie ɛde ama ɛyɛ Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Na season a yɛbɛ start yi, nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama yɛn nyinaa. Abusua wei yɛ quick update a ɛfiri ɛyɛ Korɔbea Mɛtɛɛma Asante Kɔtɔkɔ Asoɛyɛ a yɛde brɛ mu. Mpɛmpɛ yɛn ne mo ɛrekasa yi, abusuafoɔ ɛyɛ 2 Congolese players ɛbɛduru ɛyɛ Kɔtɔkɔ Asoɛyɛ a wɔn gu so a wɔn ne Kɔtɔkɔ ɛyɛ training, anaasɛ wɔn gu so a wɔn yɛ part of ɛyɛ pre-season a ɛrekɔ so a ɛyɛ Coach Eric Tinkler together with ɛyɛ Director of Football Mr. Stanley Menzo monitor ɛyɛ these 2 Congolese players yi. Na 2 Congolese players yɛka na wɔn asɛm yi, baako ɛyɛ right back, baako ɛyɛ right back, it means sɛ ɔbɔ 2 ɛwɔ wing so, ɛna baako nso yɛ winger obetumi abɔ right wing anaasɛ left wing. Nti saa 2 players yi ɛyɛ training a ɛrekɔ so currently ɛwɔ ɛyɛ Kɔtɔkɔ ɛyɛ Asoɛyɛ no. Players mmienu wei ɛka ho a yɛrehwɛ sɛ ɔmmɔdemmɔ ɛbɛsɔ ani na Kumasi Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ atumi asen wɔn na nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama yɛn. Abusuafoɔ yɛfiri saa 2 Congolese players yi hɔ a yɛkɔ ɛyɛ player yɛfrɛ no ɛyɛ Ishmael Ado a osi n'akan ɛde ma ɛyɛ Hearts of Lions, ɔyɛ midfielder. Na aberanteɛ yi last season no gyina ne nan so yie papapapapa a na ɔretwa wadere ɛwɔ finfin hɔ ɛde ma ɛyɛ Hearts of Lions. Na aberanteɛ no ɔnim bɔɔl yie papapapa a Ishmael Ado a yɛka n'asɛm yi, nkɔmmɔdidie ɛrekɔ so between ɛyɛ Hearts of Lions ɛne Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ sɛ wɔn nsa bɛtumi aka ɛyɛ Ishmael Ado na ɔno nso watumi ɛbɛsi n'akan ɛde ama ɛyɛ Korɔbea Mɛtɛɛma Asante Kɔtɔkɔ. Nti abusua saa nkɔmmɔdidie no so ɛrekɔ so a yɛrehwɛ sɛ ɛyɛ Kɔtɔkɔ nsa bɛtumi aka ɛyɛ Ishmael Ado ɛwɔ ɛyɛ Korɔbea Asoɛyɛ no nso wɔbɛsi akan ɛde ama Kɔtɔkɔ. Abusuafoɔ yɛfiri hɔ a yɛrekɔ ɛyɛ Nations FC. Ɛyɛ Nations FC defender a yɛfrɛ no ɛyɛ Asante Boahen. Nations FC defender yɛfrɛ no Asante Boahen. Ɔno nso pɛmpere a me ne wo kasa yi, Asante Boahen ɛne ɛyɛ Kɔtɔkɔ ɛretraini. Asante Boahen ɛyɛ Nations FC defender nso ɛne Kɔtɔkɔ ɛretraini sɛ Kɔtɔkɔ ɛrevaluate no, wɔn rehwɛ n'ahoɔden ne mmɔdemmɔ na wɔn ahwɛ sɛ wɔn bɛtumi anya permanent deal ɛde ama ɛyɛ Asante Boahen of Nations FC. Nti pɛmpere a me ne wo kasa yi, ɛyɛ training na ɛrekɔ so wɔ Kɔtɔkɔ ɛyɛ Mɛtɛɛma Asante Kɔtɔkɔ Asoɛyɛ no, ɛyɛ Nations FC ɛyɛ defender Asante Boahen ɛso ɛka pre-season hɔ a ɛyɛ Coach Eric Tinkler ɛne ɛyɛ Director of Football ɛyɛ Stanley Menzo ɛso ɛmonitor aberanteɛ dedenden. Na abusuafoɔ yɛka kyerɛ mu sɛ ɛyɛ Kɔtɔkɔ players nankasa no, season ba na wie no, most of first team players ne nyinaa no ɛfiri club no mu kɔ, especially ɛyɛ Kɔtɔkɔ defenders no, ɛyɛ Aborɔ ɛni hɔ, Tinedu ɛni hɔ, ɛyɛ yɛ captain yi ɔno nso ɛni hɔ, Samba ɛso ɛni hɔ, Kamara ɛyɛ goalkeeper ɔno nso ɛni hɔ. Nti most of first team players ne nyinaa no bebree na ɛfiri ɛyɛ Kɔtɔkɔ Asoɛyɛ ɛkɔ. Nti Kɔtɔkɔ ɛpɛ replacement ɛde ama ɛyɛ this player top players a wɔn bɛtumi abɛboa ɛyɛ Korɔbea ɛyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ na nneɛma nyinaa akɔ yie ɛde ama yɛn. Earlier meka kyerɛ mo meka ɛyɛ Faisal Garba of ɛyɛ Karela United ɔno nso nkɔmmɔdie ɛrekokɔ so a yɛrehwɛ sɛ
saa deal no so ebetumi aba so na aboa yɛ Korɔbea Mɛtɛɛma Asante Kɔtɔkɔ abusua yɛ firi wɔn so a ne yɛ de ani kyerɛ ɛyɛ goalkeeper bi yɛfrɛ no Abdulrahman Maman, a 24-year Somalia international. A 24-year Somalia international, Abdulrahman Maman, who is goalkeeper, 24 years old. And also, Kotoko, rather, also the danger. And also, Asante Kotoko, FSA, almost able to me, Abdulrahman Maman, 24 years Somalia international. Now, Brent here can say me, I am Mediama so abo ewura saa di mu a eye Mediama ehwe so say omoso ensa betimi aka 24 years Somalian international Abdulrahman Maman nti Kotoko ehwe say omoso betimi aka abrantie yi na wo betumi ebesi akan ede ama ye Korɔbea Kumasi Asante Kotoko abusuafo nti we na ekoso nti ye hwe say eye Abdulrahman Maman 24-year-old goalkeeper no Kotoko ensabaka no betumi asi akan de ama Korɔbea Kumasi Asante Kotoko abusuafo ye firi wo a ye ka kyem say Kotoko epe assistant coach initially Hamza ewo ho, but Hamza is also the head of the youth team and next season Kotoko youth team no kobo second division the Hamza will be in charge of youth team no nti also Kotoko enya assistant coach one ono betumi ababoa Eric Tinkler no wetumi edi no dwuma edi ama Korɔbea Kumasi Asante Kotoko nti mpempem amene ka say Kotoko any former player Gordon Ablode former player of Korɔbea Kumasi Asante Kotoko Gordon Ablode eguso edi nkomo say Gordon Ablode betumi ebedi no dwuma as assistant coach edi ama Eric Tinkler for season ahead of us no earlier me ka kyerem say Kotoko assistant coach na assistant coach no ebe their former player nti saa nkomodidie no so ekoso a yebehwe say Gordon Ablode ebetumi age atum na wobesi na ana say wobedi no dwuma edi abo Eric Tinkler ewo Korɔbea Kumasi Asante Kotoko aso ye nti we ne nsam kakra abusuafo new goalkeeper Abdulrahman Maman ya ye kana say me a 24-year Somalia international abusuamoma ye hwe ne profile kakra Abdulrahman Maman, also known as Abdulrahman Mahmoud Jamal, is 24-year-old Somalia international goalkeeper known for his commanding physical presence and shot-stopping ability. A 24-year-old Somalia international goalkeeper known for his commanding physical presence and shot-stopper ability. The full name, Abdulrahman Mahmoud Jamal. The full name, Abdulrahman Mahmoud Jamal. January 2001. January 2000 or 25 years now. Mombasa, Kenya. Mombasa, Kenya the height is 1.93 meters. 1.93 meters, which is 6 feet 4 inches. Oye goalkeeper and oye Somalian and Ofri. The current club Hoseid FC Somalia. Hoseid FC Somalia. Or represented Somalia FIFA team in recognition matches or recognized matches. He represented the Somalia national team in FIFA recognized matches. Intino oye FIFA recognized goalkeeper otumisi akan edema Somalia national team. Playing style recognized for strong area command, calmness under pressure and vital shot stopping capabilities. Inti goalkeeper so owa papa. So he's recognized for his strong area command, calmness under pressure and vital shot stopping capabilities. Inti weni ensem kakra club career played domestically in Somalia First Division with Hoseid SC.
nti osi na kan ewo Somalian League ni mu ema team a anasa club a friend Hoseed FC eho na osi na kan gain wide attention following a standout performance for the Somalian national team, attracting scouting interest from Ghana Premier League clubs including Midiama SC and Asante Kotoko. Into when profile kakra efa Abdulrahman Maman winning profile kakra gain wide attention following standout performance for the Somalian national team, attracting scouting interest from Ghana Premier League clubs including Midiama SC and Asante Kotoko. Into where profile kakra efa goalkeeper Abdulrahman Maman, a 25-year-old Somalian international, are currently Kotoko. Ehwese omosa betumi aka na webesi akan ediamomo. Tebusuafo we ni news kakra na update kakra every quarter Kumasi Asante Kotoko asoye 2 Congolese players arrived in Kumasi, 1 right back, 1 winger. Ishmaelado of House of Lions also training and I said also ehwese Krobia Kumasi Asante Kotoko ensa ebetimi akano. And Nation FC defender Asante Boahen also training with Kumasi Asante Kotoko. No no so yahwese nyoma beko yie e dia manam. Nebusuanfo news ba ko was say currently nsiesie bi ekoso Babanyara Sports Stadium. Babanyara Sports Stadium. Nti Kotoko mo adwe say anka se season be start na Babanyara enye ready a omo hwe so anka mbetumi asi omo akan ewo Nations FC stadium ho ewo Abrankese Nations FC stadium ho Abrankese ayo no so nkomodidie wo but entia ye no say supporters ni be so omo mpene ma Kotoko embassy akan ewo Nations FC stadium so Abrankese but ye betumi aka say nkomodidie ekoso a ye behwe say enwuma nyina betotom na Kotoko atumi ekosi na kan ewo Abrankese for the start of the season because Kotoko your first match any DBB United na Asia kan DBB United nti ye hwe say sa ye hwe ba bia sa match betumi akoso wo Abrankese Nations FC stadium ana say ba fifro no ye hwe dia ebekoso tebusuafo we ye update kakra efre Krobia Metema Asante Kotoko aso ye de bramu na ye say Kotoko must be great again nti we Kotoko supporter we Kotoko fan ye fan paibo entire players no management coach and obi bia ti nyewu say Krobia Kumasi Asante Kotoko eso ebetumi afa no ntuma pa afura na bibia akoyie edi ama Kotoko ebusuan se ne na won saka me video bia na wa share na wa like na wa click notification bell no so the new video bia to when notification na watumi ahwe wasan subscribe aka ho na bibia akoyie edi ama nyina bedam asenya me nhira mu nyina ye besan hia biom bye bye.